baby a ushebia tokrobia uomubia anopese wutu digala wutu galamise no wakwakushe munim amuna donko na odi radio na gbawura wona wuti Katakyie live worship no osusu nyankopon ma ho ba wa amunanim and ye bomba ye bruta makachira will say in the month of August you need a miracle and what's a dansidie mi ba ma una no pay ye frame in another question a higher Katakyie live worship katakyiefm atwuma nyina live worship headquarters ne ha ahana osusu nyankopon ereste ahana osusu nyankopon etinase na wotie ne mansem ahana osusu nyankopon tina na egwemu ono na wo ye judge kese no ono na wotina asemu a obi no oka obi entumi enkabi ono ne timi ma the final judge. It is a open final answer to your prayers, open final answer to your destination in this life. And you Katakyie live worship. Sanso was so soon young couple person in Hanewo. I don't pay Kachirobis obeying Shirawati. Oh, Mr. Kachirobis and probation. Yenu yen sodia kudi onu bebo fobia. Zaswo chini buku benkuma yejina ho buku ni va yejina ho buku mfifi yejina ho buku sura yejina ho sonse ye odom bereme bia okoma ye nu odima ye feno kantamanto ye feno aye biafo ye feno okofufuru nyankopon ye feno aye biafo ye feno dansi aferi nyame ye feno tetika su nyame ono ne yedi ni kwakwa ye dim kunim ono na nimni na chinyame biara eni ho etisi ye twirisa nyankopon na ye twere botan kase enti wakachire Israel fone se midimochi se mununkum na medimo nim se jafadum enti onipa bia obeba no obemwa na mia midimo nim se jafadum no midi oja ase no. And so the Bible says that our God that we serve is a consuming fire God enti enano pay so obi be kan ho ni aboma so ne woduma nkoma nyankopon na ya bompaye ye di wo so de na to aso. I said in the month of August you are going to have consistent testimonies. If you believe it, shout amen. Kristo amba yanima huasio just as meba no dia na wokache nyamina no pay. And so we be brain any pokum amanye be brain a tunipa nenso amanye ni nyina echi no so woda so tiasia na ye urade na yeden enti obana na moje tuni mfihye dumienu no senko se na Kristo nim se eye yere so paso a obenya na yaresa enu nti na moje ni tunu no wangu no because enye normal se oba moje betimi atu am wotimi survive for 12 years. But the name say Kristo wa dance ye papa bi di maninti o ma abaye dimitinase o ma sama mi dimitinase eko si semra Yesu Kristo etwamu no mama me catch you say saya de wenye no ne beku wo so dia wa complain wu sisi no me catch you na no pese sa sisi dia ya de we emfa wuntimi ntofom e kana baba mina wona oje wo bia enje no amane na baba to so a wo ye wo bia enye no me ka che wona no pese sa amane no enye no na de wo kwa dwendwen de wo ko wo mu
Ososo Nyankopa otua yaka no edia no pa bia me betra ha masema me ka kire ne se odo ne tutuka echiaka etetia bankaba efri kanfo ko fie ko kanfo ko fie ko di kanfo eme ye kanfo no se ono ne agenkwa no one ne daxia afere no ono ne aye bia fu Nyankopon no entie da no pay so obi de no obeto sa Nyankopon no so I believe and I know say ne consistent testimonies na dansia etron twada no e ba no so na no pay. If you believe it, shout I believe. Ano pay me ba na me cousin me kire me ba just say hey just e wi ase na ye wono ho wo hie nipa ye ni ye se nipa de boni tua wo ka akoso ye nipa yi enti osofo ye yentam me nipa sa but obi wo obeka se bia ye mpe nipa but ye be won ye hwe akira asem Enuntina Bible can say life is spiritual. Abrabona ye bono o se enye ye ne wonam ni Mogya na ye den. Life is spiritual. Enye ye ne wonam ni Mogya na enya. Enti woni ni pa bi san ya enhwe mprempre ya hwe akire. Ye won kofu bi mo mo ne namfo bi akwakọ nante a ekire ne koye wowu ma wo mo obi ne na damfo akwakọ nante ene ye ba sister bi a oni ye ba ofo ye ka no justice asema o ka ne so ono de onim nsanom na nsu sister bi on de onom nsa pa enti okwakọ jisika bi sika no okwakọ je oba okọ free sister na ma sister na ko bro okonom nsa onu ade achi na selesia ka no no awo also odi asida ne yeye mo oduma nko Nyankopon no o kaso okọ akojisika na wo ko no se nipa na fa sika na ma we wo ko so kura na wo ntimi ame adwembone ne wonya o mo komese sana bruse femfram o sisi de enioma kura no obesi agi so obro o chichi ni se kura na ensa apetesi no odi huru menum oh Jesus Christ yenim mani brabre na no pay no me se urade Nyankopon fa danse amane ma menti ase obusumi enti adamfo pay na wo fa no na pay. Who is your friend? Why na wadamfo adamfo bi adamfo ntini pa bi akọwie afiase adamfo bi ntini obi sese wontime ho esanse na adamfo ni timi dada ne sanse mai wo ye sugar daddy kone kofa no ene ne nkoda one ne koda se kim afi geye ni ba no ho so se wo so wade aye wedding kama ni kuna bon ho ne ho kama enso for so many years wontime ho ye adamfo bi nti osofo obi no obi wo adwuma madamfo ya wo timi amachese adamfo ye timi firi adwuma ni mu obi na bon kontinu ko nyame fie omude onimso onene na wokwa onene na boy instruments onimso omo oswing department no onimso onene na damfo na ye dai eye osa no nenso so na damfo ne pe osa panyini kase penti wakwa keka na won sema kire sofo panyi why na wadamfo na no panyi Pema Kristo nya wadamfo wate ono na won ma wani mu wase ono na onyi won fa won se watamfo nsada enti wo se me kam wo di kwese da wiase awieye eno na David to one obompaye o se the Lord is my shepherd I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He lays me beside the still waters. He restored my soul for his name's sake. Even though I walk through the valleys of the shadows of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff they comfort me. For you prepared a table before me in the presence of my enemies. For thou anoint my head with oil, my cup
won it over. Surely, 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 I, David, me person who do this show nano pay. Say, surely, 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 me nana Danquah. Oh, can of your can over Jumamo. Kasa surely, surely, surely. Oh, Kasa surely, surely, surely. In this month of August, me nana Danquah. Me nana Danquah. Goodness and mercies, goodness and mercies shall follow me, shall follow me. Cause already yes way in the month of August, August ibusumimo, mayeni adoye, eni mechi, minkwane nyina, shout Jesus. Wasi apembe to ye benkum opedu atoto ye nifa na ye de ye niwa na ye de ye niwa ne ye de be hwe abonifo aketua wadamfo na adwen boni woni tirima wa bebeta wo no wasi omo betuto benkum opedu betuto nifa wodi wani wanko a kasawadi yesu woni pebiara yasoma no mabrabo mu no wababa batame enano pay me bompaya ewadie so odi adwen pabaya manentina odi adwen boniba eradi chanigu shout fire. Mika 7:7. Also for justice be a mame. Your friend in another uncle senior. I Katakyie FM Katakyie live worship ni. If you don't join the question fear the bia, your bomba ye swenya miasam. Me say August bosu mi wo mu. Ano pe wine wa damfo. Adamfo ben wa fa no. David is one many one born continue konya me fie mpo no wasori atia me. Why na wadamfo? Mama no pay me kan for Kristo ama wate. Se for Kristo se wadamfo. For Kristo se wo yonkopa, for Kristo se wadeni na mu no. No be ye. Mika 7:7 o se say. So I will look to the Lord for help. Me promise. Who tree version oh uni tree version and the only tree version they make country no. Mika chapter 7:7. Mika ngoma no etrenso yimunso o se nenso medie ewradiara na mehwe no kwan nenso medie ewradiara na meye dey mehwe no kwan Mika na ka asem no osofo o se ono die ewradiara na oye dey Mama can verse 6 in you because verse 6 is very powerful, mommy. Or say enunti mema Osina oberema bun ni papa enimtia obaba soritia ne mame asew soritia na aseba onipa fiefuo beye na tamfo onipa
fiefoɔ bɛyɛ dɛn enti deɛ wone ne nam no enti Joseph Mensah bɔ onyu bi sɛ ɔse me ne naa na ɛkɔ na yɛ dɛn me ne naa na bɔ mu yɛ dɛn mesuma sɛm obi akɔka suma sɛm bi akyerɛ nadamfo bi obi akɔka ne secret bi de akyerɛ nadamfo bi nadamfo ne de ne nam afɛ nipa ne tee sɛ asɛm a madamfo megye wo di pa no wotimi akɔ bie so akyerɛ nkɔfoɔ ɛna no sɛ mepie kora na nkɔfoɔ yɛ de ɛsrɛ me enti nam so ma saa nipa kɔ na kɔka na no ɔdɔ wu wɔhwɛ yɛ adamfoɔ bi bɛtumi wu ɛbɛma wɔwu afiri asase wei so a na wo kra dan yɛ dɛn wɔ sɛ wodi no asase wei so ɛnsoyɛ wɔ sɛ nipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo pagya wo sɛ wo baabi a wo bia nipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo ɛdeɛ bɛnti na wɔ sɛ nipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo na nka wo ahonim sɛ wode ne firi abusua mu no ɛsi den na ɛwɔ sɛ nipa no wɔbɛyɛ wo tamfo obi a na nka wo ankasa wo firi maame korɔ papa korɔ ɛsi den na ɛwɔ sɛ nipa no kɔ bɛtumi yɛ wo tamfo enti Joseph Bible sɛ wɔsɔw daeɛ no ɔkɔ ka kyerɛ ne papa ka kyerɛ ne sɛ ka wɔ no tom na wɔyɛ abɔfra saa daeɛ kɛsie sɛ deɛ ɛmfiri abɔfra no ɛba ɛwɔ na de Joseph saa so bie mu ɛna ɔkɔɔ ne nuanom hɔ ɔkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ me nua mpanyimfoɔ Benjamin mu nyina mo ka ho mo mmra mɛhwɛ mo mmra mɛtie daeɛ bi ɛno a mesɔyɛ ɛwɔ na David Joseph bie ne daeɛ so de kyerɛ ne nuanom ɔmo sɛ wo adwene nyɛ wo abɔfra ketekete tete wo Joseph na kyɛ sɛ wo daeɛ no so kyerɛ ne sɛ yɛyɛ na yɛyɛ akɛsefoɔ mpanyimfoɔ na yɛnim nyansa no wo ɛberɛ bi ba yɛ baba bɛbɛkɔtɔ hwɛ abusua no mu obi ahu wo star wate abusua no mu obi ahu yiedie abusua no mu obi ahu nkankɔ wɔ sorosoro Nyankopɔn ɛde brɛ wɔ abrabɔ mu obi ahu sɛ wɔ awadeɛ bɛyɛ fɛ obi ahu sɛ wo yɛ mo mma yɛ nhyira obi ahu sɛ wɔ akwantuo na wo ba bɛtuo no ɛde mpagya bɛbrɛ wɔ abɛma abusua no ba bɛnyɛ animuonyam nanso so no onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo Joseph kaa daeɛ no kyerɛ ne nuanom na nka wɔnim sɛ wei mu deɛ yɛ me nuanom o Joseph nim hyɛ daeɛ yɛ meka yi deɛ me nuanom deɛ megye wɔ mu di me nuanom deɛ mede manya ahotɔso wɔ mu mu but little did Joseph know sɛ little did he knew sɛ they were planning evil against him eti nano bɛyɛ obi akɔka soa hyɛ bi akyɛ nadamfo wakɔdi nkɔmmɔ bi wonya visa ɛyɛ wo sɛ wadamfo no ka kyerɛ no ne kra no nanso wonim adwina ɛwɔ ne tiri mu wanhwɛ yɛ wonya wo visa nanso adeɛ bɛte a woba bɛtu kwan no wanhwɛ yɛ yadeɛ bi bɛbɔ de wakɔtɔ hospital no onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo enti no kyerɛ ne ma yɛte aseɛ sɛ yɛnto yɛno yɛ nareka enti sɛ wobɛto wano nareka na Awurade Nyankopɔn nhyira ɛne ne yiedie ɛne mpagya na ɛda wo soɔ no atumi aba wo deɛ ɛwɔ sɛ woto wano nareka but ma menka nkyerɛ obi na no pɛi sɛ ɔno asafo Awurade a wɔhyɛ nnwuma paa so wɔ abrabɔ mu no ɔde bɛkɔ awieyɛ pa ɛmfa wo ne de atamfo bɛyɛ ɛmfa wo ne de awomɔ ne bɛyɛ I call them destiny distractors mefra wɔ mo hyɛ berɛ mu nanti twitwafoɔ hyɛ berɛ mu akwa mu twitwafoɔ they can distract your destiny but they cannot distract or stop the purpose God have for you on your life omu betimi delay wo blessings omu betimi asɛ wo nneɛma omu betimi ama wani ayɛ nyewo ya omu betimi ama wan kasa kasa koka wano odo nanso omu ntimi nsi dia safo Awurade aka fa wo no kwaye e chance dia Awurade aka no no waka enti waka kyerɛ Jeremia sɛ Jeremia ye emra wo ye mogya to da wo ye no na ye mu no na memia safo Awurade minimo enti Bible say emra ye wo Kristo no ɔhene Herod somae sɛ monkyere me baabi a wɔwɔ na nka Herod deɛ na nka wo ye ɔhene nka wɔdɔ ne manfo esi den na ɔhene a wɔdɔ wo manfo deɛ wate se yaba bɛ wo ɔhene kɛseɛ bi agyenkwa kɛseɛ bi ɔhempɔn kɛseɛ bi na wotimi nya adwene sɛ saa ɔhene deɛ mekɔ akɔku no saa ɔhene deɛ ɛwɔ sɛ meyi ne firi hɔ onipa fiefoɔ bɛyɛ n'atamfo enti twɛrɛ ne ma yɛte aseɛ sɛ Herod yɛ na adwene sɛ ɔbɛku Kristo no ya bɔfoɔ no bɛso Mary ne Joseph daeɛ sɛ momfa abɔfra ne mfiri ha na ɔhene Herod ɔpɛdaku no obi bɛtumi ayɛ na adwene sɛ ɔbɛsi wo nhyira no kwan enti Farisifoɔ no try bebree sɛ nkɔmmɔ bɛtumi asɔpo Kristo nanso no deɛ ɔmo yɛyɛ nyinaa no ankɔsiaga ka kyerɛ obi sɛ matamfoɔ yi ka sɛ wobɛyɛ nanso
so me catch already yesterday mo say enkosiaga de already akafa no no eno ne bebe mo de already ahye no eno ne begina de already abie no eno ne bebie de already atum no eno na atum enti metamfo emma woni nyeme ho na se me hyiasia me sa sore oni pa fiefo be na tamfo enti Joseph ye fa no ene ye koton no na nka ne nwa no mo hwehwe se enka Joseph da so embemo nanso they distracted the destiny of Joseph, but they were not able to stop him from receiving the blessings. They were not able to stop him from the blessing that God has for Joseph. Account for Joseph no enti twere no kenkan bebre na oba wo so mu kopie museum no amu se Joseph ye prime minister no bia Kristo ekachi ne Joseph o dae mu no eno an esi ye aruka mu kadiapa kasa uradi Yesu woni pebiara opese wo distorte me shebre woni pebiara opese wo twintwa makwem e wo me shebre ho ena no pe me bom shema bompaya me fire no come on pray masharaba ya kababa ya shantaba ya shariaba kashideba rapakadaya fire Jesus fire Vampire woni pepia wo twintwa wanemo e wo shebre wo e wo wadie ho wiye ho umpeja ho come on fire Jesus bosha rada kasha rapa baya jika rada dika maya kada beta maka nota lipa zeda baya zuka mia zona ra kasha shapa vika beya Jesus bra jika bra in the mighty name of onipa fearful be na tamfo osofo me the seed number no wo person so seed kakra de support dwumadi we ya number ni 0549